nti nneɛma mmienu ɛfa honorable Muntaka Mubarak deɛ ɔyɛ waye bibi a mebɔ na baso baako bi nso deɛ membɔ na baso meyi na tɛn na wahwɛ hɔ yie deɛ meyi na tɛn enie ɛne sɛ ɔyɛ obi a opɛ ɔno ɔka nso ɔyɛ Kumasi boy ɔyɛ Kumasi boy opɛ MP a ne so aba mfasoɔ paa so bi obeti a de bia makase Muntaka ɛyɛ obi a meti Asawase anka meto aba ama no ka me campaign ama no because ɔyɛ MP a consistently wama asokore mampɔn ayɛ akɔno emre bi MPP MPs eka bomu kɔka sɛ ai Muntaka sika na yɛde bɛyɛ koko rose no ɛna John Mahama de ma na ɔde bɛyɛ asokore mampɔn ɛyɛ bɔɔban yi nti na wo katre MPP for ne sɛ adenti na munye bia ɔmo se ya ban ba yɛn so yɛbɛyɛ saa na MPP MPs no dodo na nso ɛka but ɔno mbu Muntaka otimi pre impuntuo ɛbae yɛyɛ a yɛsusa na yɛtisipate mpom no ɛntam na yɛ asokore mampɔn ansa no mu kabom ababɛyɛ na Asawase nti tetete paa no na saa constituency na Asawase ɛnhyɛ da mbom saa na yɛ asokore mampɔn constituency ni ato ansa no mbɛka abom ababɛyɛ Asawase constituency because yɛn sipate mpom na ɛgya from brokrum yɛbɛtena hɔ a nyini kakra ansa na yɛtu abadi kyɛm so nti honorable Muntaka sɛ wokɔ constituency bɔ by ne nasefo Asawase nasefo a wama hɔ ayɛ akɔnɔ ɔno nko ara na ama mahu sɛ MP ɔka sɛ MP nye mpuntu MP mi honorable Muntaka ɛyɛ obi a otimi yɛ ma yɛhu sɛ MP betimi a primpuntuo aba wɔbra na MPs dodoɔ na no ɔmuntimi mpresa impuntu no nti ɔyɛ obi a minim no yɛni nkɔmɔ yɛbɛdi nkɔmɔ a na ɛyɛ phone so minim nhyia 101 da but ɔyɛ obi a mepɛ n'asɛm mehwɛ no from afar ɔyɛ obi a ne yɛ den a ɔprimpuntuo ɛba baabi a wɔ biara ɛna onim politics ɛna ɔbrɛ ne ho ase nti nipa saa no sɛ n'asɛm ba na mekan a na mentimi nka ne bebree because ne papa no boro so kyɛn bɔne no